Adɔfonom, yɛn Awurade Yesu Kristo adom ne Nyankopɔn dɔ ne Honhom Kronkron ayɔnkofa nka me ne mmienu saa bere nso. Yɛka sɛ ayɛyie ne kɛseyɛ ne ntontom mfiri yɛ hɔ mfa Yesu Kristo so nka daadaa agya no. Amen. Ɛnɛ da nso Nyankopɔn ama akwanya sɛ me ne mmienu yɛnkyɛ asɛm bi mfa sɛ ɔbaa ɔhyɛ bɛrima ase, sɛ ɔbaa hyɛ bɛrima ase. Na yɛwie a yɛbɛbobɔ nsɛm mmiɛnsa bi so. Nsɛm ahodoɔ bɛyɛ sɛ maako num. Na ne nyinaa no metwitwa ne ntia sa sɛ WhatsApp video ebiara yɛ sima mmienu. Deɛ di kan yɛ ɔbaa sɛ ɔhyɛ bɛrima ase. Ɔbaa ɔhyɛ bɛrima ase. Mepatwɔ yɛka sɛ ɔbaa hyɛ bɛrima ase wɔ Nyame mu a, asɛn na wadwenkyerɛ asi yɛ wɔ anaa asɛn na osi te aseɛ fa ɔbaa ɔhyɛ bɛrima ase. Wɔ awareɛ mu o, asɔre mu o, ɛhe o. Yɛka sɛ ɔbaa hyɛ bɛrima ase a na kyerɛ sɛ yɛde firi Adam ne Eve brɛ so a ne yɛsii yɛ nti na ɛma ɔbaa ɛkɔhyɛɛ bɛrima ase. Nyankopɔn n'anum asɛm ɛkae sɛ ɛfiri na ɛkɔe wo kunu bɛdi wo so, nea wayɛ nti wo kunu bɛdi wo so. Nti na yɛde kɔ adwendwen mu a yɛbɛtumi asɛ first na bɔne na Eve nya nkɔnyɛɛ bɔne no na mesɛ wɔn nyinaa wɔ the same level na obiara respect ne yɔnko anaasɛ wɔn nyinaa gyina bea baako so. Broni si the same scale. Eti sɛ ɔsɛ ɔbaa hyɛ bɛrima ase a ɛhe na yɛbɛhu no. Yɛnhwɛ bibi nhwɛ mfiri Timothy nwoma a ɛdi kan ɛti mmienu yi mu 12 ɛkɔpem 15 no. Timothy nwoma a ɛdi kan ɛti mmienu yi mu 12 ɛkɔpem 15 no. Mpakyɛw mekenkan firi Asante Twerɛ Kronkron no mu. Ɔse mpakyɛw Asante Twerɛ Kronkron no mu. Ɔse mmaa nye koom nsua nsɛm no ahobrɛaseɛ nyinaa mu. Ɔbaa deɛ Paul na ɛka no, memma no kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ anaasɛ ɔni ɔbarima so, na mmom ɔnyɛ koom, ɛfiri sɛ ɔbɔɔ Adam kane ansa na Hawa redi hɔ. Na ɛnyɛ Adam na ɔdaadaa no. Na ɔbaa no na ɔdaadaa no a ɔkɔtoo mmara. Nanso sɛ wɔtena gyidie ne ɔdɔ ne ahoteɛ ne adwenemutie mu a ɔbɛgye no nkwa n'abawuo mu. Hallelujah. Nti asɛm yɛbɔ no tɔfa a me nua a wotie me. BBC sɛ na medical kan BBC wɔ Eden turo mu hɔ Adam and Eve brɛ so. BBC ɛna ɛma Onyankopɔn ɛkyekyɛ position no. Ti na ɔbaa deɛ ɛnsɛ sɛ woyɛ dɛn wodi bɛrima so. Ɛwɔ sɛ wohyɛ bɛrima ase. Asɔre mu, efie, awareɛ mu, baabiara. Sɛ bɛrima wɔ hɔ nko a ɔn sɛ mpakyɛw hwadeɛ baako nso. Yɛka bɛrima a sɛ bɛrima otumi kasa efiri akwala a wanya mfie 9 otumi kasa mfie 9 mfie 6 na ɔyɛ bɛrima na ɔne nenam a ɛwɔ sɛ ɔde respect ɛma no. Ɔnso ɔka bɛrima a wamfa mfie nti deɛ hɔ no fa respect ma no nti wa honhom bɛhu sɛ daabi akwala no ɔntumi nkasa anaasɛ mo deɛ wɔhyɛ nipa mu na akwala bɛrima ka wo ho no wosi yo we deɛ me kwa me sɛmpa anaasɛ me ne abrantie yi sɛmpa anaa abofra me ne no nenam nanso esan sɛ wɔntumi nkyerɛkyerɛ mu nti na me kyerɛkyerɛ mu no nanso wo di kan de nidie ama ya abrantie no anaasɛ akwala bɛrima no ɛne Nyame asɛm nso a waka nti obi a ɔwɔ ahobrɛaseɛ biara no saa na ɔbɛka saa wɔ bere a ɔne bɛrima nam. Nanso ne mmerɛ mu deɛ kɔ awareɛ bi mu kɔhwɛ. Ɔbaa no ɛna ɛyɛ bɛrima na bɛrima no yɛ ɔbaa ɛsan nneɛma mmiɛnsa bi nti bɛrima no ni sika, ɔbaa no wɔ sika. Nkaka na aburukyire, ɔbaa no wɔ krataa, bɛrima no ni krataa. Ɔbaa no adwuma wɔ soro, bɛrima no adwuma wɔ fam. Eti ama ɔbaa no ateki control anaasɛ position anaa dominion by force. Me kunu de onim nyansa. Sɛ me kyerɛkyerɛ no nyɛ saa yi sika nyinaa no ɔbɛto no asaram anaasɛ ɔde bɛyɛ nea ɛmfata. Woyɛ sei a na kyerɛ sɛ woabu Nyame asɛm so o. Onua adɔfo a wotie me. Woyɛ sei a na wabu Onyankopɔn n'asɛm so. Ɛno nti mesɛ ma w'ani nna hɔ. Sɛ woyɛ ɔbaa warefoɔ a hunu sɛ wopɛ wo mpɛ o. Bɛrima yɛaka to hɔ wontumi nsesa no. Nyame anim asɛm ɔnam ɔsomafo Paul so ɛna aka to hɔ. Wontumi nsesa Onyankopɔn anim asɛm.
sɛ ɛnte saa koraa no a wonni ho kwan sɛ woyɛ no nea wowɔ pɛ. Edi na nipa bebree ɛhwɛ aseɛ na awareɛ bebree de nipa ekɔgyem. Ɛsiane sɛ bɛrima no ɔbaa no ateki dominion. Ɔbaa no na edi awareɛ no so. Ɔbaa no sɛ bɛrima no nim nyansa. Ɔbaa no sɛ bɛrima no ɔde yɛ nsɛmfo. Yes, ebia mo sika nyinaa no ɔde yɛ nea ɛmfata, ɔde di mmaa akyi, ɔde yɛ nea ɛmfata mma abrabɔ no nkɔ so. Ɛno deɛ mate aseɛ. Ɛno no ne no bɛkasa woka no anyɛ yie a wo na ɛsɛ wofa nyansakwan bi so na sika no woyɛ dɛn wode sie. Na mmom no nea etie biara no still fa ne respect ɛma no. Hunu sɛ still odi wo so. Ti na mpanimfoɔ bu bebi sɛ agyinamoa ɔmpɛ ne nam a ɔnkasɛ kura mɛfa nkɔ o, anaasɛ ɔkra mpɛ ne nam a ɔnkasɛ kraman mɛfa nkɔ. Nea etie biara no Nyame anum asɛm ɛmpepa da ne ntwam sɛ efiri na ekɔ yi wo Eve wobɛhyɛ wo kunu Adam ase. Ɔno na ebedi wo soɔ, w'ani bɛgyina no. Enti na ɛyɛ awɔ ntoatoasoɔ, yɛn nyinaa yɛyɛ Adam asefoɔ besi nnɛ. Enti no wontumi nsesa no na nka sɛ nnɛ de yɛwɔ modern world. Sɛ bɛrima no n'abrabɔ nkɔ yi a me na ɛsɛ metenetene no, woyɛ saa a wabu Nyame anim anaa n'anum asɛm so animtia. Ɛno nti ɔdɔfo a wotie me, hwɛ yie na wei amfa wo ankɔ hell. Ɛyɛ awareɛ no a wagye akanta w'ani ase sɛ wo ne bɛrima no ɔbaa. Mma wura mfi ɔbaa ho asɛm ɛna meka no. Ɔsɛ mmaa nye koom nsua asɛm no. Nkanka ne sɛ yɛde kɔ Onyankopɔn fie a nsɔre bebree ama mmaa no di mmarima no so. Ɔbaa a ɔtikyie ne mmarima tete hɔ. Montie biribi, ɔbonsam ɔyɛ very clever. Sɛ ɔbaa no wɔ adom akyɛdeɛ koraa na mmadi kan aka sɛ akura ɔmpɛ ne nam a ɔnka sɛ ɔkra mmɛfa nkɔ. Saa nso na ɔkra mpɛ ne nam a ɔnka sɛ akura mmɛfa nkɔ. Sɛ asɔre mu sɛ mmarima no yɛ nsuonwunu, mmarima no te sɛ deɛn na wɔn ntumi nka Nyame asɛm na ɔbaa wɔ adom akyɛdeɛ a ɔnka n'ano ntum. Yɛapɔn no na waka kyerɛ sɛ bra Kofi, mesrɛ me nso Nyame de adom akyɛdeɛ bi adom me fa nkyerɛkyerɛ ho nti nka mesrɛ wo a wobɛma kwan ne ahyia na mayi nea ɛwɔ me mu de akyerɛw na wo nso de akɔkyerɛkyerɛ asɔre ma no ankɛyɛ. Wei no woyɛ wei koraa na wonim nyansa. Nyame ka sɛ ɔbaa yi wonim na nso woammɔ abɔ so ankɔgyina mmarima anim sɛ wonim nti wokɔkyerɛkyerɛ. Ɛnyɛ saa deɛ a Nyame anum asɛm sɛ woanyɛ ne saa Nyame anum asɛm woato agu woammu. Nti ne saa nti Pentecost, Basel, Presby, wanhwan nsɔre bebree ɔmo mmaa no pirikyi. Ɛsiane ne nyinaa sɛ ɔbaa yɛ ade ɛwɔ preaching mu. Mmarima no te hɔ, mmarima no ayɛ nwunu. Ɔbaa yɛ ade, mmarima no ayɛ nwunu. Enti na ɔbaa yɛ pirikyi. Daabi. Mese Bible no yɛnni so. Nyame asɛm sɛ yɛnni so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nyame n'anum asɛm ɔnkwati n'anum asɛm na wabuufo anaa wabu bem. Nea woyɛ no pɛpɛɛpɛ no ho akatua na wokɔgyeɛ. Nyɛ wo na wokɔkyerɛ Nyankopɔn nyansa sɛ paapa na sɛ wɔanim sɛ asafo yi a ne ɛwɔ mu yi na mmarima yɛ nwunu. Na mmarima ɔmo nkenten wɔn ho. Na mmarima ɔmo nyɛ hwee. Nti na maa me nso mesɛ nea meyɛ de aboa wɔ adwuma. Me nuabaa wafom. Because asantefoɔ bu bebi sɛ Adre, mpakyɛ so nim Adre, monkey, ne wura, Adre ne wura. Wonim sɛ Adre no ne kɔn ɛwɔ hɔ. Nso ahoma no ɔde to ne he, ɔde to n'asene. Adre ne kɔn wɔ hɔ, ɛna ne wura de ahoma no to n'asene. Adentra, onim adekontra. Awurade Yesu nim sɛ mmaa bedu baabi mo bɛyɛ ade. Nso no san tete bɔne bi esi yɛ nti ɛna waka n'asɛm a ɛmpepa da sɛ ɔbaa deɛ hyɛ bɛrima se. Sɛ ɛna ewu kunu na wudi ne so wɔ fie na ɛno kora wamfa bu ama no a na ɛnyɛ asɔre dɛm. Nti sɔfo biara a wotie me anaa sɔfo bi anaa elder anaa obiara a wama ɔbaa kwan sɛ ɔntikyi no, mepakyɛ wo fom kwan no. Ɔsomafo Paul, Onyankopɔn nam ne so ɛna ɛkaa saa nsɛm yi. Ɛna ɔkyerɛ mu sɛ odi kan bɔ Adam nsa na ɔrebɔ Eve. Ɔkyerɛ mu deɛ nti a ɔbaa nsɛ sɛ wodi bɛrima so no. Ɛna Onyame nso n'anum asɛm a ɔkae ne sɛ ɛfiri na ekɔ yi wo kunu bɛdi wo so. Ɛna yɛde ba asafo mu nso a sɛ fie ɛna wode woma kwan asafo mu nso saa no nso yɛ adwuma. Asafo no Kristo ni the head. Na how sɛ woma kwan ama
ɔbaa enka ɔno hyɛ bɛrima ase no wabɛyɛ kyerɛkyerɛni wɔ Kristo asafo mu. Yesu Kristo n'asɔre dɛm ɔno ne the head. Ɛno nti me nua bɛrima me nua baa sɛ biribi ɛrekɔ so na ɛntene a mesrɛ mo ntene no saa bere yi. Ɔsɔfo a woda asafo n'ano so wama ɔbaa bi kyerɛkyerɛ a mesrɛ wo ɛnɛ yi twa so srɛ bɔne fakyɛ ɛsiane sɛ wo no wasɔre atia Bible no wama kwan sɛneɛ Paul nom ɛkaeɛ no ɛwu deɛ wonnyi ntom ɛsiane sɛ ɔbaa no ɔyɛ ade nti hwɛ yie atemmuo da hɔ. Meda wase mede m'ano bɛsi ha kakra a makan mesrɛ wo momfa nyɛ adwuma na Onyankopɔn ɛbɛhyira mo ɛwɔ Yesu din mu ɛna mekasa yie. Meda Awurade ase. Yɛbɔ mpaeɛ. Awurade Nyame meda wase sɛ wama kwan ne yɛate wo nsɛm tiawa yi. Yɛsrɛ wo sɛ yɛmfa nyɛ adwuma. Obi biara a ɔpirim n'akoma na ɔse kyenkyena ɔno deɛ ɔbɛma kwan ama mmaa atikyi no. Awurade yi wo ho adi kyerɛ no sɛ ɔbaa deɛ ɔmma kwan ɛma ɔnkyerɛkyerɛ bɛrima. Meda wase so atie me na wama yɛ mu ahoɔden wɔ Yesu din mu na mebɔ mpaeɛ. Amen.